Yɛfrɛ abranteɛ bi Frank Jano. Me kasa firi Sompa but wo firi ɛserɛ so Adagya. Me mepakyɛw me kasa firi Sompa but me firi serɛ so Adagya. Mo. Me mepakyɛw o na meyɛ adwuma wɔ Central Market ɛna car ɛbɔɔ me na na etwaa me nan baako. Nti 2007 ɛna me hyia saa nkwanhyia no. Nti 2010 na me hyia Frank Jano ɛwɔ Tano so. Wo nan yɛ ɔya no nyinaa nti me hyia obi nso ɛne ne kɔte feelings ee mo deɛ mo nsuro Me pla nya 3 years na me Na hyia saa tam na wo abranteɛ no. nan no ne gyina mu anaa ne yɛtwa. Mpakyɛw saa tam na yɛtwa me nan no. Nti na wo tu twere ban a na kyerɛ sɛ wafi ee mo nyɛ mmarima no deɛ ndeɛ basaa ne nan no baako tu a ne yɛsi ahoɔden no akɔ gyina ne sisi mu na to pɛ mu den. Ɔka wo Taliban yi agyerɛ wɔ soro abasa. Onyame bɛboa akɔ heaven a. Kasa me ba. Mm. Mepakyɛw yɛwoo abayaa baako na akwadaa no wɔmfii no wɔagyae akwadaa no abɔ me so akwadaa no ɔtenaa fie kyɛe na mede no faa faa mmara kwan so ɛna ɛyɛ sɛ wɔmfa no nto sukuu mu sɛ akwadaa no bɛdidi sɛ ɔbɛkɔ sukuu sɛ ɔbɛyɛ de ɔmfiri me nti wɔn ara na mede no faa mmara kwan so no na ɔmaa ne sista ɛbɛpɛɛ kwan maa no ɛna na akwadaa no kɔɔ sukuu. Afei akwadaa no bɛdidi ɔbɛyɛ dɛ yɛ ɔmfii. Nyankopɔn yɛ adom a November 7th na akwadaa no anya 13 years. Ɔntɔ ataadeɛ maa no da. Kyerɛ sɛ ɔmfii akwadaa no. Nti wɔn ara na mesa mede no faa mmara kwan so. Ɛna wɔn ara na wɔama no 1 million. Ebi a 3 months, 4 months na ebi ma da. Wofrɛ no a ɔse menni bi. Nansa koraa deɛ, deɛ ɛha me koraa ne sɛ yɛama kwan bue sukuu a akwadaa no rekɔ JHS 1. Nti mesrɛ no, deɛ nti mabaeɛ no, ɔnhwɛ akwadaa no ma me. Ɔnhwɛ no. Deɛ ɛha me mpo ne sɛ, sɛ mefrɛ no a, ɔse, frɛ me nuabaa. Na mefrɛ onuabaa no nso a, ɔse, adɛn nti na Yaw na ɔyɛ saa adeɛ no? Wofrɛ no a, ɔmfii. Tam ma ɔpɛ na ɔma akwadaa no sika. Mamfrema, Nneɛma mu ayɛ den. Maame Ndagono so kakra. Wowɔ ba dada? Mepakyɛw, daabi o. Wo ba ne abaayɛ? Mepakyɛw, ae. Yɛnkɔ yɛn akyi. Central Market, na ɔyɛ dɛn adwuma? Mepakyɛw, na me ne obi yɛ aduane wɔ Central Market, anɔpa yɛ koko ne tea. Nti ɛhɔ na kaa no bɛbɔɔ wo? Mepakyɛw, kaa no tii firi firi Loman Hill. Mm. Kafra, ah, Awurade, Awurade. Kaa no tii firi firi Loman Hill, Central Market bepɔ no so, ɛna ebetwi faa me so. Yɛse container Ɛɛba no car woanhu. kɛseɛ, manhunu. Once waa me Na na kyerɛ sɛ Nyame koraa dɔ wo. Awurade na ɛboaa me sisa. Ato asoɔ na wo nan no twae. Atwa sɛsi a mehyɛ tiwɛ koraa mpo no mehyɛ artificial koraa leg no asɛe. Ah nti sei no ya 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 yɛde kurokuro ahyɛ wo. Artificial kurokuro. Mepatwa mehyɛ artificial. Bɛrima no akyerɛ me papa wadan koraa no abɔ me so. Nyabotrɛ nti nka bɛrima yi nka ɔkyerɛ ɔdɔ o sɛ wo situation mu nyinaa ɔtumi kyerɛ ɔdɔ because mehwɛ wo a woyɛ ɔbaa mua a wo mu odu wo nsa ntwa no nyinaa yɛ accident no bi ɛno a. Mpakyɛw mama. Kafra wate firima kafra nti sesei no bra no wohu sɛ ɔwɔ bi na wɔmmia wo anaa. Mama mepakyɛw o nansɛ mekɔ hwɛ Facebook WhatsApp na ne picture no na ɔhyɛ fire service ataade picture no mpo wɔ ha. Wakɔdi fire. Mepakyɛw ɔhyɛ saa ataadeɛ no bi na na ɔda Na wɔwɔ Facebook. ba ka wo ba yi ho. Mummy mepakyɛw o yɛwoo 3 weeks na metee sɛ wɔne obi awo. Kyerɛ sɛ ohuu na ɔne obi nso wɔ hɔ. Mepakyɛw but wanka nokorɛ no ankyerɛ me. Oh adɛn na gya nya na ɔyɛ saa ɔnni ha nti IBJ oh na adɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye akwadaa na ɔmfa ama no nti na ɔyɛ saa. Mummy mpakyɛw ae wɔse memfa akwadaa no ma no ɛna ɛna akwadaa no akwadaa no wɔnhwɛ no mama ɔsua nyina ɔntɔ ataade ama no da kyɛ sɛ wɔmfie akwadaa no. Na adɛn na wompɛ sɛ wode wo nso ampa sɛbi wo situation deɛ ɛsɛ akwadaa no ɔyɛ ɔbaa yi ɔno ara na ɛbɛboa wo nti ɛno nti ɔsɛ ɔnhwɛ akwadaa no wabɔ ne mpanimfoɔ amaneɛ because obi ɔyɛ fire service deɛ at least ne mpanimfoɔ no adwuma mu ɔde akɔ hɔ. Mepakyɛ o yɛsi wɔ wɔ atɛbubu ɛhɔ nso mentumi nkɔ hɔ. Ɛhɔ na ɔyɛ adwuma no. Mepakyɛ ha mebisa mu. Wɔn ankasa ɔyɛ deɛ ni. Wɔyɛ asantini mepakyɛ ofiri Mampɔn Kofi ase. Na wabɔ ne n'abusuafoɔ ne sister no a wobɔ no amaneɛ wɔn nso sɛ sɛn. Mepakyɛ maka kyerɛ no wɔfa ɛyi mepakyɛ maka kyerɛ mɛkumaa no. Ɔno mmom na edi Yaw akyi ɛna ɛde akwadaa no too no. Ɛwɔ mu ara na maka kyerɛ no sɛ adeɛ a Yaw yɛ nyɛ ɛna ɔse sister me nso me me bra no maka biribiara kyerɛ no mekasa a ɔntie m'asɛm. Mekasa koraa a ɔntie me. Mekasa kyerɛ no sɛ Yaw hwɛ akwadaa yi ɔse ɔkasa a ne nua no ntie no. Na ɛyɛ a wofrɛ no a sɛbi yɛ a na mmaa no ɛba saa a mo broken heart so yɛ a bi a wode abufuo na wode face no anaa? Ma mpakyɛw nansa yi deɛ ɛyɛ nokorɛ mentwa ntorɔ. Ah, wo nso Nansa wonyɛ. yi na meyɛɛ sɛ yaw deɛ woyɛ deɛ ano ɔden paa o. Nti woahwɛ a mebɔ odua. Na nipa bi sei deɛ Mebɔ duabɔ dua. paa ɛna Ah, wɔsɛ yɛbɔ ɔma mese wuwu adwuma yi a yɛyɛ ɛma yi, wuwu firi yɛape wiase. ne mu o. Diifo asɛm bɛn na mekae? Sɛ ɛsɛ sɛ wɔbɛbɔ no dua. Na wode dua bɔ no, wokɔkaa saa no, ɔde sika no aba. Ɔbaa pa. Mummy, mepakyɛw daabi o. Ah, kyerɛ sɛ ma wakyerɛ me ama no aboro so kyerɛ sɛ mede yaw na ɛkaa saa. Na na meka kyerɛ no sɛ akwadaa no sɛ wanhwɛ Sɛ na. sɛ woka kyerɛ no sɛ sɛ wanhwɛ akwadaa no oyi sika ma Mepakyɛw akwadaa manka saa. na aka sɛ wobɔ dua Meyɛ no saa. sɛ yaw tirim ɔden na deɛ woyɛ nipa bi sɛ ɛwɔ sɛ duabɔ na ɛsɛ ɛbɔ ma wowu. Nti mekɔɔ fie koraa mpo a na meka me brafoɔ mu didi m'atɛm Nyame kyɛ video no ɛsɛ ready. ne kwan sɛ me bie m'ano ka saa asɛm no menyae na mese me baa me deɛ mammɔ dua o meyɛ sɛ nipa bi sɛ deɛ Fa to so ma yɛ. duabɔ ne wɔ sɛ yɛbɔ na me bla mo Fa bu to fuu so me ma sɛ sɛdeɛ nti na meka saa Wo de wɛde yaw no kaeɛ no. na mɛ memfii bɛrima no mɛ memfa yaw nkeka ne ma bi saa na na mekaa sɛ sɛ ɛɛ bɛyɛ ɔmo ɔmo fa nkyɛ me na mede yaw na ɛkaa saa. Ahaa pakyɛw me ɛyɛ abaayewa akwadaa no nie prophetess Nyamekyɛ aha ɔyɛ direction mfie nsia ba nti wei yɛ teaser next week ɔbɛba fie ha na yɛada agono so no ɔno nso ne nananom agyapadeɛ no wakɔtu de nam a ne nyinaa yɛbɛhwɛ ne wɔ fie ha ne yɛahwɛ baabi a ɛɛ saa wei na ɔso ɔyɛ direction ama wɔn a ɛpa kwantuo ɛne sika money and akwantuo direction ɛna ɔyɛ no nti nti yɛbɛyɛ ɛyi no yɛbɛyɛ promo no kamakama from next week na yɛne no ahyia ɛɛ ɔbaa pa firima etu efi so ɔbɔ odua na ɛbere bɛn na etwa to a ɔbrɛ ɔba ne sika wakae sɛ a wohunahuna ano no mepa kyɛ sɛ bere bɛn na etwa to abrɛ yɛnyɛ no. Mepaakyɛw o, September yi a ɛna ɔmaa no 1 million na nansa mpo deɛ sika no ɔde bɛma na wɔde si m'akumaa no so na m'akumaa no asɛnde ama yɛ 1 million no. no fa ma ɔma ne sɛn? 1 million. September yi a. September yi ɛna ɔde baayɛ na sika no ɔntaa fa ma no mɔmi ɔmaa no ɔde 1 million aba ɔmaa no wayi n'ani wofrɛ no a na ɔsɛ menni bi na menyɛ dɛn menni bi menyɛ ne dɛn na na sɛ ɔyɛ kyɛ sɛ ɔde kɔ sukuu ɔntɔ buku da Ɔntɔ sukuu atade da To ne yɛ nyinaa dɛn na na wohwɛ mabɔ akora no? bisena de ahwɛ akwadaa yi aa. Sese woyɛ dɛn adwuma? Mepaakyɛw ɔyɛ a mekɔfiri popcorn abulo ne nkateɛ na mede ayɛ katekeki de kɔ aban sukuu mu o. Ah, Awurade. Esia na mabɔ de ahwɛ akwadaa no sɛ esi akwadaa kaa mede no ɔmfiri me na mese Na adɛn na mmarima bi di bɔne akwadaa di no rekɔ wan ɛrebɔ tirimɔden sei? ɔkɔ wan no saa no Wɔba ayaafoɔ ɔbɛsi me. wakɔhunu wɔkura nnua ama ɔhu anye wawerɛho wode nnua no atwere ban atumi afi mmarima yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ne wo bɛda a pɔmpɔ bɔ wakosua kumaa n'ano wɔde bɛfa ho deɛ wura mu wɔbaa sɛ bi atwa ne nan baako anyɛ ɔmɔbɔ wode ne nan no a yɛahyɛ no kurokuro no watu ne nan no de atwere ban ho adwee ho abom wo nso a woma me backing vocalist no nso ɛwɔ MCR ɔno nso I like it baby wo nso ma me school fees na n'anim horɔdɔɔ no ɔno a na ɛbɛyɛ me saa maame wae maame ayi ayi tutorials ɛwɔ akyire hɔ watimi ɔbaa yi ni o ɛne na da nyɛma wo wowie wo dwane na yɛ ana mo de yi wɔ mo no a yɛ ana mo ani ayɛ tɛɛ no a mo asisi akyire ayere bawe sɛ frag a esi ship so tatatatata no yɛ ana pɛ sɛ mo kyerɛ me sɛ sɛi Ah, Awurade Nyankopɔn. Hello? Hello? Akate no, mo nsa mfrɛ no. Tua mu na frɛ Mr. Nyano Frank Maye. Akwadaa na wɔ how many years firi ma? Mami mpakyɛ ɔwɔ 12 years. Nyankopɔn yɛ adom a 7th November no bɛnya 13 years. Na ogyina sɛn? Mepakyɛ ogyina class 6 ebie school a ɔkɔ JHS 1. Oh, buku ma. Chalk ma, kerenyɔɔso ma, sukuu baage ma. Ɔmfiri mi o. Ɛyɛ na menu me ho koraa. Na menim sɛ sɛ na ɛbɛba. Nti wo baa ne akwadaa yi. Ka Nyame ayɛ w'adom wanya ne ba baayewa. Maame, ɛdii sɛn? Wo ne ne wo study no. Deɛ nti ɔbaa bɛbu saa na ɛm sɛ ɔbaa bi a ɛbɛ bi ɛwɔ mu no. Bi a woyɛ due diligence a ka bɛhu sɛ bɛrima no ɔbaa foforɔ wɔ n'akwan mu. Ɛdii sɛn na ne tenaeɛ no? Mepakyɛ o, ɔse mepɛ no. Ɛkyɛe na memfii no. Ɛdii bɛyɛ 3 months, ɔtumi frɛ me phone so saa. Na memfii no. Ɔpɛ dufudie Maame paa. koraa mpo no, meka kyerɛɛ no sɛ, Yaw bɛyɛ aka bra fie na bra bɛhu abusua. Ɔse, Oh, mɛba, mɛba, mɛba. Mɛba, mɛba, ɔbae na akɔ fii mu. Monsɔ so. Hello, Mister Frank. Mister Frank. Mister Frank. Hello, Mister Frank. Wakate no. Wote kaa mu a, ɛne yɛfrɛ wo saa yɛsɛ woyɛ deɛ yi a, kɔ anim te mu deɛ yɛnya wo. Fa ne voice korɔ no tum ne yɛntie n'asɛm a wɔreka. Morning. Sini mpatsɔ na ti sɛn? Bɔkɔ. Ah, mpatsɔ Mr. Frank Jano nie. Mpatsɔ hwan na mene kasa? Ah, mpatsɔ mekasa firi Sompa TV, Sompa FM, Kumasi. Bi. Yeah. Mpatsɔ wonim awura a yɛfrɛ no Comfort Abena Frema? Mpatsɔ. Ɛɛ, ɔde n'asɛm abɛdan yɛn sɛ ɔno wɔ ba, yɛfrɛ no Margaret. Hello. Hello, boss. Ah. Ah, ɔde n'asɛm abɛdan yɛn sɛ ɔne wo wɔ ba a, akwadaa a yɛfrɛ no Margaret. Na ɔsɛ ɔnhwɛ akwadaa no. Agya yɛ Mpakyɛ ɔnyɛ nokorɛ wo wode frɛ ka kyerɛ no sɛ ɔmfrɛ me sister no ɔmmisa no ɛɛ this month koraa no me ma me sister no sɛde ne sika ɛna ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no awo ade na me sɛ ɔnya abo ɔnya aboterɛ so ɔnya Oh, aboterɛ. papa yi, ɔpanin. Masa masa me tie. Ah, wode nya aboterɛ. Ɛyɛ nkɔmmɔ na yɛredi. Oh daabi Yɛntie asɛ deɛ papa ɔyɛ no asɛm. da biara na ɔde me nam ha ɔpanyin mepaakyɛ o akwadaa no waduru waduru mmerɛ mmerɛ a ɛwɔ sɛ yɛte no enti sɛ ɔbɛha m'adwene deɛ a ɔmfa akwadaa no ma ma me nso maware mewɔ yere obetumi obetumi ayɛ dɛn a a obetumi ahwɛ akwadaa no enti wo deɛ sɛ ɔbɛha m'adwene de makɔ ha de makɔ ha me menni asɛm biara ka biom ɔmfa akwadaa no ma me na me mengye akwadaa no na menhwɛ akwadaa no simple because wontumi nhwɛ no wonti wontumi nso ma w'ani nkɔ ne ho a ɔn daa fa akwadaa no ma me na me menhwɛ akwadaa no Dabi, ɔn ɔpanin nya ɛnna aboterɛ. ɛsɛ me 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 yere me yere ebi wɔ hɔ a me ahokyerɛ wɔ hɔ o this time ahokyerɛ wɔ wiase o eti nyɛ da biara na menya sika no bi ama wo eti sɛ me me ebi ɛtɔ baabi na sika ni hɔ na me ka kyerɛ sɛ nya aboterɛ na wode me bɛ ne nam deɛ a fa akwadaa no ma me wodaa sɛ akwadaa no wɔ me hɔ a me yere ɛne ɛne bi a me yere yɛ adwuma nti obetumi ahwɛ akwadaa no. Woma me so a na wode me kɔ ha, woma me so a na wode me nam ha. Enti sɛ sika amma kakraa bi a, ka hu sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ. Ɔpanyin, this time woa w'ani tua ahokyerɛ a ɛnam mu wɔ Ghana. Hmm? Enti, enti na sɛ deɛ ɔrekyerɛ mu no ɛnyɛ nokorɛ saa, ɔho? Daabi deɛ, wo deɛ ka kyerɛ no sɛ me sister, ɔwɔ me sister number, frɛ no na bisa no sɛ me sɛnde sika ma no, me sister bɛka deɛ ɛwɔ mu akyerɛ wo. Ebi wɔ hɔ a, masa ahokyerɛ wɔ hɔ. Akwadaa nso waduru tam a. Saa time wei na yɛtwe yɛtwe akwadaa wei ho saa manso no. Enti sɛ ɛbɛha adwene a, akwadaa no waduru time ɛte no. Fa akwadaa no ma me. Wahu? Fa akwadaa no ma me na me me wɔ yere maware. Na me yere no nso so me nso me ho kyere me a me yere no ɛna ɛhwɛ me. Enti sɛ akwadaa no wɔ hɔ nko a automatically no ɔmma kɔm nde no. Enti ɛna ɛbɛta fa akwadaa no ma me. Enti sɛ. Wogye eh, automatically a wo yere bɛhwɛ no ɛne ɔte ne maame hɔ a wo yere mmoa wɛ. Maame a wokɔfa no a wotumi hu sɛ ɔno no wɔyɛ sɛbe yarefoɔ yɛtwa ne nan baako yɛ a ne ba baayewa 12 years bɛtumi asa nsuo akɔsi n'adwaeɛ no wickedness yɛmfa ne ma akɔma wo yere na wo yere na ɛbɛhwɛ no ei ei Ghanafoɔ mmarima binom mokyerɛ bi o.